Oh, moduoso dodo. Yese wo mayenko sinima nomu. Yo. Mubetumi atomu ako. Hooray! Afeideye betumi awe sini. Na yadi nema dedebi. Me Maltesers ne fanta manige hopa. Me dono pa. M&M's. Me dono pa. Me do marmalade muawa. Oh, mayewa. Moni nada sinima no sa. Mike Owenfono bebomu bere ao behuye. Oh, Dobby. SSA yekasa. Monfiri amfi. Obiara. Monfiri adi. Oh, Moama Mike Boafu. Rema Moma Habioda. Aduane nenkenken biara nimu. Eno ne mera foforo no. Mema oke, me tikitini. Marshmallows. Dabi kora. Ye rentumima. Mamenkenken nona. Afe wo betumi akomu. Wo ye bone pa. Asem kese. Hey! No. Twen! Warentumi mfankenken kosini we. Kakere no, Frank. Oh, ono ne sini no mu odifo titire no. Oh, kieme kwan. No korem no obetumi akomu. Ampa? Me pe sanso. Nanso meye no den. Eye. Me sesame wa yodifo to sumienu. Enid. Hey, warentumi mfankenken kosini manomu. Me odifo titire no bako. Mamentuam. Whoa, odifo foforo. Huh? Oh! Hey! Wane sani pano afe? Wano asem na ureka. Mamentuam. Asem benni. Adentina wa tadete seme. Meo difo ankasano. Dabi, meo difo ankasano. Mente biribiara ase. Nansoe anigepa. Okay. Bra John. Braha. Yo. Aurade Enid. Mekere se woye adada fo, woye Enid ankasa. Meka kiere wo. Hey! Ye pa. Afeide, mewe sini. Medawa ase. Metikiti wo he? Oh, ewo ha. Aho fe beni. Mema wokie. Metumi ntuam. Medawa ase. Metikitini. Twen, warentumi mfa marshmallows nkomu. Yema kwa mankenken. Ebia, ubese sawa duene? Kieme kwan, enye aduma womeso. Den? Me kradu se metua oka. Wopene so? Oh. Wo yeme kese. Yo, mema wo marshmallow bako. Twen, mepe bako. Mepe biribiara. Mewe ameni aduane. Ani bereso? Bingo! Ese me duene biribio. Twen! Meye kopo. Eno ara neno. Eye fepa. Ensese yewere firiko popomano. Jaye! Wo tikiti wo eh? Oh, come on. Oh, ampara waera. Dabi, ewoho. Yo, ko. Hooray! Matumi atuamu ako. Oh, abaye wa fefefe bi wo menkiempe. Mema wotie? Ay, metumi afuwano. Dena worie? Mra mengchien. Oh, minim. Mepe marshmallows bifiri owenfuara kano mu. Eno de abaye o fefefe no bema mene no mapa. Eye aduma. Oh my god. Oh, wani jeo. Mania jepa. Hi. Me Brittany Bun. Wawa biribia menom. Biribiara bekrado. Twensika. Denny.
Ko popoma. No korem no. Kok tumpanduru bi woho. Tuen kakra. Oh my God. Den. Oh, enye kok. Mepa wo cheo. Eda dafo. Monfa non firi hantem. Den na eresie. Dabi. Ye pasa kwanyiso. Yo. Tikiti, biribiara ye, nanso esese mewe woho. Wohudi no yeke se dodo. Wobetumi den kienkien asiemu. Aha, mehu biribiara. Fama me. Oh, Dabi. Twen, ye yani bereasem, nanso minim deme. Mewa duene bi. Mebue anona mahui agwo ponono so. Afeye befa nuanketewa. Na ye de marshmallows aguso. Kwe. Heye dompe ankasa. Esese medesie me batakariase. Mayenkwe sesa kwa ibe ya duma. Mema wokia wenfo. Me tikitini. Esese me huewoho wese wonkenkien. Mepe se orenu. Mepa wokia. Oh, wowo nompe mienu. Ane, meye soronko pa. Nyada pa. Wow. Ane, eya duma. Afeide metumi ahwesini na mani ageme marshmallows ho. Eyede. Mani ayepa. Whoa! Kate! Kweye! Ready dompe? Yeye nwangwa. Wotikiti, eyefe, afeme huewoho ahwese wonkenkien. Biribiara nio, wobetumi akomu. Yewani, dea dio. Akola, waren tumi mfa Skittles nkosini manomu. Fama mena, mepa wakeo yenom ne mara no. Menkienkeni! Oh, wonyegedo sododo. Yo. Wobetumi akomu nanso mawontem. Mepe kente no nyina sese. Dabi eno derema. Ende mehia se atiem. Oh, maso! Wani age obon sanketewa? Oh. Mema wokie? Oh, me chito sa ahwe ase? Ese se me desiansa na wenfono ahu? Oh, die na se me duene ho? Mema wokie? Me tikitimi. Abofra foforo. Wawa Cheetos. Ende mehia se atiem. Dabi, mehe mea Sofie. Mentumin tebiribiara. Awenfo, momraha. Dabi kora. Ya eme. Mema wo Cheetos. Metumi atienuom. Na mara foforo. Wow, sabaye wakete wa yuwan kenkena daka kese. Meke ama obiara. Ane, ye bini mawo. Medo M&M's. Ye sere. Oh, ye pa. Mani aye pa. Wobetumi akomu. Kentenyi duru dodo. Mafanema dede dodo akameho. Wahu mara no. Ese mege biribiara. Twen! Dabi! Menema dede nyinani. Oh, me pawo kyo Dabi. Wore ye biribiara. Ye menema amani ye hopa. Metume ako sinima no musese. Medawo wase, nanso nyepe ankenken nimu. Mema woke, maba sinima no mu. Wawa nipansa ankasa. Wawa matiso. Ahoya ubenni. Oh, yentembere aobiara niho.
Oh, afei de metumi anya ne madede bi. Obiara nhwemu. Dabi. Mema oke? Ane bramu, mepa oke. Nkenke retweme. Ane koko. Yo, mayenye asene Skittles. Eyede. Yo, afei de metumi adi. Sansa yiyeden kenken mastic na eye. Ew, rating sa. Wow. Oh, me humfame. Eyen sa dede biara anko. Yo, asem no reka o kiresa ko subscribe o channel no so. Nom fefe waho.